I say, Accra, Agauli, when Newplan Station was a prophet can see Jenfi. Everybody, I'm so the oil on was so be a just a power, spiritual protection, oil. I did to manage my bono, a bride so. I also banner beji oil be now so the cobo home by so our brute, our control, Cote d'Ivoire, Nigeria, South Africa, any country. Awa ohia bambo bia no betan beje oil be especially obi a no me down so e Friday bit say case na ibu he di abusuan so obi won so di wa uni pa no so ohia sa di we bi so di bidware e 14 days we di dware do won so mu dware ene nchene abodi ni bi di dware pe yare di kro di na ba bidwane e niam Bible mu nsem ene niam tumi wo mu nyakenkan egu so ene dey oil a boban na nyame na maso na mji adanse tumi za for say wo Ghana ha wo aburuchire wo control mu ne o mamman so a soma obi na wo mara nchira FM oba ne sabeka bi ana say Accra Agauli ho Newplan Station won sabeka bi ana Techiman Thomas won sabeka bi ana Kumasi how the frame number ne go no me number so go screen as frame we bi opebia metimi post dia bro wo Canada or UK or US or Germany any country I will be an over frame here me and Krano do sika no bibia kan bit ma ko post any money mu dia ope bia bit me ko post bro me was amene wa ha bit ma ko post dia bro na me wo cream no so ha and also ope bit ma ko post dia bro no so spiritual cream ni si netie ni nyina ope bia on sabit ma kan na Everade na so apawo je ne fa ho die me da wase Everade nka ho so team na baba obepe bi dia kobo ho ban na oye nshira entra mo bo nsam fa ho je hana manis ene bi ase yi ho onamfo no manuanom mu abusuan mu unim ne yekoso uhia bambo yente bia na beti ni sofo na kosia enti uhia items ni bia so beti ma wisu na abo ho ban oye nshira so ne me ye Everade nka ho bye bye. And a basso Namepa, a memida, Tianimia, and I eat a papa quay or a trap. You better card it down on I saw called back, okay, he's Ghana. Me for 2 minutes, no more. Casamova was here, your friend. Oh, what's the kind of where is God? What do I never be? Bonia, Nina Ninebi, Ewiase Mu Nsem, and Ewiase Mu Nsem. Yes, to Benti, Mama, yes, Bonia, Nina Ninebi, Yamada Papa, Prisata Mama, Bonia, Nina Ninebi, Bonia, Nina Ninebi, Ewiase Mu Nsem, and Ewiase Mu Nsem. Mama misaso inani yadie masacho Yesu batimi ya masacho Ibinaja bibio Enfofotiko yeah so kwanja mi ya de okronfo tachi amwa panto bi asachira wansa chirada Hey, tight. Bonnie, I sent back and for bone there. I got my way. I saw for so come once some dipia. Yes, to Benti. Mama, yes, I join me. Sakrao, Ewiase kwa wie you. Fa home Everade na Everade mfa onye bibi wate. Yeah.
wasem dipia yesuba umaya sacho fania inami nebie yesuba timi dia masacho makele fania inami nebie fania inami nebie onyame asemunti ene dia masacho mama mesaso inami nebie masacho yesuba timi dia masacho fania inami nebie such a thing. Bible see. Now at the home any baby also be prepared. Wait na table so that. General use to baba be working. As a yes my mpa owo de. The home no wo. Yes such a thing. The boy ni na dey masachro. Boy ni na dey masachro. The mambo ni na dey masachro. The mambo ni na dey masachro. Kokonsa ni na dey masachro. Tokapeni na de masachura tokapeni na de masachura yesuba namime onia namime bie yenya sakiteo fisate bona maenyo mimie onia namime bie onia namime bie unyame asemunti ene de masachura mama misaso yes, I try again, yes, you will. That's a fire to the Angels Dominion International Church. I do not bomb him and I said, Aquapan Quafon, many. Prophet Joseph Mensa, when I'm a day, Bible Mushim, Ghana, I'm a day fishing, Bible, I had the fish at no when I'm the Ghana. A kind of crack, mouth being left and right. Juma yes, we Bema now and the Bewan and the Yukumo. And I said, we didn't know about Nana and the Bewalan. Ni now buy a bachelor of Prophet Joseph Mesa. The Juma some name could ye, Vitinay, we could have one behind when the bushing. And now whom been to your mamma and Cosso, who buy a Bible and bear me now my own. I was some now problem there. They catch your brain. We were who were Ghana and now approach him now was some eye or diagram. What Tim and can't sell it. Only problem wow. If you couldn't answer if you only problem. Just said the old problem once said you say be a woman, sir. Where traveler. So where traveler to say be a woman, booming says, see there, mean to me, sir, and your bicy mammy, booming said be when they're fine. And now you are what they are to but so I would you know who traveler. I was a only problem one. Sanya man this is the prophet Joseph Mensa may cancel no more baby. Oh, bar prophet, menam to me, grow cannibal. Ma will be a doctor say, won't be him. Will be a dead crown, menam to me, my prophet Joseph Mensa, no was our crime. Obuha now was some now problem on in Yukunu, who will come near Bearman and me now buy a bachelor. Prophet Joseph Mensa, Kumasi Krum, waiting at him, Taboo Bola Junction. Etimatim Taboo Bola Junction. Prophet Joseph Menkwana and the Bible, so be ye be a Wusiami. Men who shall do TV from 2016, when I'm the Bible idea with the buyer. With the Aquadum TV, sir, so do ye be a copy, photocopy. Kumasi, I'm here to my brother, the Benada. A crime, Wama Sama Stadium Junction, Jarvis, Honda, Mia Juma, Yao Danamenda. And what called the Travel Salvation School. Also, Mia Juma, the friends, Kusiada Kwan. Red, I try baby new. Then your friend a try baby. Some 91, and you might do a crown back. We will cast some 91 goes to 7 times, but the other best ready idea was missing. What does run upon you, men upon you? Now you'll be so when the bonny and I baby out the fan trial and I got it. When I cheat baby or was my back on once and we a favor oil, we. Need the answer while we are Juma, Ubu and Prata, some I anything.
unya sawa ni we bi so a woni problem bi again. Psalm 23 what can go to 7 times and so the sra say I was on Tiana de Kakre Bunsem what they are slow when you know some case die we need problem be again. For Prophet Joseph Mensam telephone number 055 44 77 959 055 44 77 959 and at 0504 6041 22 0504 6041 22. Prophet Joseph Mensah Makram. That's a fire to the Angels Dominion International Church. I do not bomb him and say Aquapan Quafon, many. Prophet Joseph Mensah, when I'm a Bible, Mushim, Ghana, I mean, I'm a Jim, Bible, I had the Shisha, and I'm the Bagana. A kind of crack, mouth being left and right. Jumaya Sawi, Bemana and the Bewal and the Yukumo. And I said, we didn't know banana and the Bewal. Now buy a batch of Prophet Joseph Mensah. The Jumasam name could ye be to me. We could have one behind on the bushing. And now whom been to your mamma and Cosso, who buy a Bible and bury me now my own. I was some now your problem here. Make catch your brain. We were who were Ghana and now approach me now was some eye or diagram. What Tim and can't say. We need problem while a few kuna I say flu. We need problem. Just the war problem on said this be a woman, sir. We're traveler. So we're traveler to say be a woman booming says, see, there mean to me, sir, and your bicy mammy booming said, be when they're fine. And now you are what they are tracking. But so I would you know, traveler. I was a money problem one. Sanya man, this is the Prophet Joseph Mensah may cancel your my baby. Oh, bar prophet, minam to me, grow caniba. Ma be a doctor say, won't will be him. We be a dear crown, minam to me, man. Prophet Joseph Mensah, who was our crime. Obuha now was some now problem on the new Kunu, who will come near free bearman and now buy a bachelor. Prophet Joseph Mensah, Kumasi Kumam waiting at him, Tabuan Bola Junction. Estimating Tabuan Bola Junction. Prophet Joseph Menkwana with the Bible, Umuso be ye be a Wushiami. Men who shall do TV from 2016 when I'm at the Bible idea with the buyer. With the Aquadum TV, sir, Umuso be ye be a copy, photocopy. Kumasi am ye to my brother and Penadakuma. A crime Wama Sama Stadium Junction, Jarvis, Honda Mia Juma, Yaudana Menda. And what they travel salvation school. On some year Juma, the friends, Kusiada Kwan. Ray, I try baby in then your friend a child baby. Some 91, and you might do a crown back. We will cast some 91 goes to 7 times, but the old best idea was mistake. What does run upon you, men upon you? Now you'll be so when the bunny and I baby out the infant child and I got it. When I cheat baby or was my back on one was and wait a favor oil, wait. Nedi ana se wa wo ye adwuma obi wa hankrata sama ye ne den unya sawa ni we bi so a wo ni problem bi again. Psalm 23 wo kan gusu 7 times and so the sra say ya wo so ntiana de kakra bu nsem wo de asra wanim no nsam case die wo ni problem bi again. For Prophet Joseph Mensah telephone number 055 44 77 959 055 44 77 959 and at 0504 6041 22 0504 6041 22. Prophet Joseph Mensah Makram. I bet no say drone say in a bay in a jumasifa or the pedrinum and as a sign and a con.
ne de biara meka say hwe no wan tra wan ka so kwa yaresabia na obechin chin say de friends prostate ne how na de par be ka chiro so prostate ye ho widie say ne how nti anhwa na wonni ade friends e da so say yare ne beko mesro bibiara uti say prostate ne how afabra de friends agbeva hospital okay na otwe mu ana simprempin makasa fa de friends diabetes so aka chiro say diabetes ni say neti mesro say yare ne how afa pen ade o agbeva hospital nya omboa ma chiro say de say rectal dysfunction de bi o ha na moja na ndie furusane ene mane bae ebi o so ada nimdia unimunti ene ma sa de ene bae mesro bibiara uti say ombo modi an hye so say bibiara ko awa nepa peduen mu no onhwe se sa yare no fa pimben wa agbeva hospital ni yamwa no me de me hu yare a obeka so di ko chin na wonya yaresa abra wankasa watra ho ama wonu se nduru a de be dwa so na se bibiara yare obi wa te sa sorbe di tibdan ge bet my threatens ida so ni moja ida se pressure na ida se malaria so ne how se nyama we na bet mama wo ti dwa je obi wo so a o kokko jira ho na odunso itimi chepa ansa no adunso we ma me kokko si minuanom so next time I shall see treat ade first urine conditions and as urine disorder yenuanom bi a anhwa wa start yebra anas we dibe say 7 years 8 years 9 years still go so junso sebe ojo go ade first sekete so yenu bi wa bema still wa start pepe but we so free ade first cement be free oda na jo pie so still go so junso kete so we ana ba ade first agbeva hospital oh yetimi sasa yare ne so simple yetimi yusu draba be ti say brode ne de sa nkonia no ne yi sa yare ne firi ho nti sa de we na chere se so ni mi die wa de friend se habarumo ndo bremu a wo nti ase ana nti min sasa yare nti yende yare biara ne se de ti e woni pedwenim a betima chere se sa yare ne be yi na kwa ene me kokko presenti wo bebi a meba ana obi frem no ka chere so o yare ade friend se etwere yare akaso se makape no akaso makape se etwere yare no bi wo ka chere se sa etwere yare ye ka na esija obetima sama na firi ho potin na mbebi mo na nipa no utwa ontro na se onyama ebe ya ma onfutu ya betima chere nyama abaye be masa etwere yare ne mu betwe na ntimi mbebi ana me chere mabofra ne se ade nti ne banisa so o hwe se de nipadua ne ye adwumasifa sababu pe de ye ade friends efidie anase ka esifae ka electrical systems so electrical systems and so and ya first nerve impulses away ni pedwin ade first nerves ade first ka you ade first oils so oil na ka ni use no it is so to say ade first moja ewo ade first ni pedwin ana ka so use ade first fuel ne so aduane ayedi ana ka so use ade first air system the system no watchum from the corner system no we nyam from the system no to say ade friend say ye brabo ye rawa e woko ya ye twum from e beso ne so ana say kodi pedwenu bia na ade friend say brabo ne sabo no aye adwuma to say filtering systems no aye ho adwuma na aboa amade friend say ni pedwa no esiso esipta enunti ana ni advice ye ka kiro say nipa no say ya ronti say ade we nyina asia ontimi say ya re mani nyi ye fa ade friend say kidney nti aye kasa nunsu bebre na mbo ade friends kidney ne se de na so ne ade friends moja na ade friends waste wa ade friends moja ni we na kwa anaso we yepi se ko ba se moja na wo uni pedwere ma eso tekne ba bedru kidney wa esa se filtration process ne fa nyama nketen munti asa wo so ne ade na nsu wo mu nsu se nsu wo mu nsu ba ade friends affect you seriously ana sa ade na affect you nti ma ade friends we ni indie frusani wo a kidney system nti na kidney bre na anhwo ye beduru bi na o man damage ana so the weight atonso enu nti de senum nsu na onum nsu so na abo ama filtration na happy ma de first crystalline se o ho no efru ni pedwin nti obi biara o tie so o yare say skin diseases so o yare say diabetes o yare na ye muyare o yare na de first typhoid yare ben ene how misro memfa nko nkuchinchi
yare a yentimi nkyerɛkyerɛ mu yare a bɛka sɛ ni sɛ yɛbɛyɛ wie ni afa kote kwan bi ni asaje usika mesrɛ ɔsɛ yare no test ni yɛtimi ya obi biara bɛtimi aba down to earth no wetimi akyerɛkyerɛ mu sampara adeɛ wɔ ne how oba agbava hospital a ɛyɛ machines anaasɛ nyama yɛde yɛ adwuma wɔ hɔ is recognized machines a yɛyi so wɔ adeɛ ɛfɛ sɛ clinics anaasɛ hospitals teaching hospitals ne baabi standard machines a yɛde hwehwɛ adeɛ ɛfɛ sɛ nipadua ɛno ane yɛyi so wɔ agbava hospital mesrɛ obi biara wɔ team biara no sɛ yare how paa deɛ a hwɛ ane wɔamfa nkɔnkɔfa baabi ama no anda no ɔhaw kɛse amfa ma wo na korakora ɛfa adeɛ fɛnse product yi ho doc ɛmfa number no ntutwa number yɛnuanom number mede yɛ adwuma yɛ 024 65 95 256 65 256 maka yare bia ho asɛm awɔ ha mehu yare a men discuss wɔ adeɛ fɛ sɛ platform yi so bɛyɛ sɛ afe baako ne meyi yare baako akyerɛkyerɛ mu me yare menduro so meyi mu baako akyerɛkyerɛ mu ɛsɛ asɛmpa deɛ etia bibiara oti biara no si yare dom bia ha biara no so wankasa pɛsɛ wo ho ka ana baka se bechinsa na menya ho aduro adenti no so chinsa na wenya ho aduro abra baba bebi a wo ka no korɛ no ɛkyerɛw kofi no korɛ wo ne se nipa be gira de friends fidie so na de biara o twantra behu ana de nka no begin se o za no korɛ ntro na nipa di twa no ya de friends no korɛ di chirisa wedru bebi no so da bi nya de friends no korɛ ana o ka e ntro nti wo betra ho ama ya dada ho ansa na waka so meni atiana ana sa na ye ntro ana ye twa mesro bomodia na fa yare na bedane wa agbava hospital nya botre ne hwe mugem nya botre ne hwe de friends Johnson nya botre ne hwe wajanan mu oni pedua na kwa wo se ye fa ne ye de check mo ne ye hwe sa de wina na yare dom biara ho biara no ye pedro fambo ne nya hoto ne yi yare firi ho mesro se de kufika ye ndu no wodwaso ye djuma sron kokura mona soap ne mona cream contain ade friends virgin oils as our virgin oils na activate ade friends hair follicles no na activate hair follicles na boa ma ade friends trunyi nefu na bibi contain ade friends virgin oils na that means ade ne contain ade friends minerals and vitamins minerals no is minerals no it is zinc ne na se for no ana boa ye trunyi ohui e kon ade friends protein so protein no ehia ade friends minerals na tima strengthen na ma proteins ne timi gira ho ama ne tima ye djuma sra obi biara o tie mi so wo ade friends dandruff how you so now apply na ma clean ade friends dandruff na ma hair follicles ne no treatment mamba enwan mo mba no so sra apa ade friends mona cream o ya na ma o treatment ne gira ho brane ne tima ye djuma virgin oils no so be rare ade friends o skin levels no abra active ingredients no ho eyi ade friends e kro biara ana se eyi ade friends e kro eyi ade friends kaka rere na se free ni peduen na virgin oils na hwe so activate skin no mesro mona soap no eyi ade friends fin free ho na se eyi ade friends enka efru ni peduen de bia na ni peduen da ho na nwi o se efu ni unity mefu kama eyi ade friends agbove fever de makachro active ingredients no no bi wa brenti de bi ojen so yare wa ya malaria test ya typhoid test sa eni hoda mesro hay fevers ni bitisa ade friends with hepatitis B and as prostatitis kurabajen so go be there be momodia na nya ade friends agbove fever eni ma be stress ni flu na yi ade friends malaria ni flu na ma hoden obi wa ba na ya me no kase nche bia ko fie se me person ko gima home atrake ten so sa yare na enkoda atrake ten so sa no so ntimenda mesrew adenti no so kokoda na ntimenda we do ya ade friends agbove fever because stress unam ho na one day obi a wonya 35 years 40 42 obedu ebeka so wonya ade friends high blood pressure woni mba wo fie nkwala wo fie yerim wo fie yentimi nka CDC hokwa enti bomodi a ne bra obi wo so no wa wo ho problem sa wo bia na house so a bomodi a ne fabra ye ne betima kire so ade friends so tohwo ehoi yo semen anase sperm so ho sa semen anase sperm
no hono on be here difference in nutrients we na boa ada no bi sam se na tiger nut kra no de na ye woni pedwini mu anti a did boost to anase ye comes oh it's so simple a difference tiger no ho had difference higher fiber atadwi or had difference higher fiber and the fiber so say it's one of the clean fibers a bit me know I didn't so fiber ko ni pedwini be reduce a difference oils anase be reduce fats e woni pedwini yes na ma intini mu da ho na ma blood circulation improve enu nti na tiger nut with ma recommend no o so nipa na osa yare no nti sa basic principles na se for na se enu ane so agent so for tiger nut na na ade fancy be mani gira so sa debi e wo ade bi okokọ ye wo ade fancy ni pedwenu nti na timi gira so ana se timi ye adwuma mesiro bi biara o tiemi sitinerko so pe ayarsa bia obedi no kre obemo aduro ne free ho obemo ade fancy yarsa obemo bibia mana ye adwuma omodia ne pimbe agbeveba hospital ni ntimi mbo omodia ne pimbe de biara adwuma ye ni afofida obi biara otiemi biara no ye ni afofida memeda kwesi ada ni ye adwuma mesro won so muti free nche semede no ma ne to no afre so opese ma odru ye paso ma ye hu adwuma e be kire so de obeye no wetima no so wetima nya yaresa number ye di adwuma 024 65 95 256 024 65 95 256 o frame ambo bia o hie biara no menya botre na me de mape hu aduru e de amaw na ba modi azusa bovetonic yare beko bovetonic no ho ye ni se moboje die frusane na yu obre fru ni pedu which mattress cam which ma pamade ache yare dom bi fru ho bofru efru na fru ho ade fru su dom bom ya na o ya no ne fru nya ho de sronko oba obi wa wo be se bosom mienseni ade friends branemba bosom miensi ani branemba ade nti nemba me se brayo na ne yesu dua kire se ampara obetimawo obi wa fibroid nti moje tu na be se 2 months ansa na jai no wasatra be se 1 month obe brana se tunisa obi wa woni ni na fasade obe ko esu PID pelvic inflammatory disease efri gonorrhea ne ade syphilis ana sinyama ade shisha wasin na sefo ne masa nyama ne ba ni na ya wadaje ebetima hwew yi yare ne fru me amekase within the doctor beve number me di ejuma biom 024 65 95 256 emrebia wa ya krado so person ni enkasa no ma ya krado so metio ma ya krado so me no bedi nkomo na ma hwe edru ebetima sa o yare ni yi sa nyamani ne fru ho hwe anwan kase o na ya sabie die se ni kofi mesro bibia ro tie asempa no se de mekan etia pomodia na fu ni kira gbeva hospital and na senso so e topic bi ni treat no bibia ti ase dientia okokroma menka se ope heba drug bi ebesa oyare ka se ope agbevendra ebesa oyare se ni eyi agbevendra mo menka se pe we ebesa me sa yare me do bibia ase yaso yada sipi agbeve aswe ene ekoya yakoje yapomde ho sem kama sabrede ebraso Ewiase Mu Nsem bre na aso no ede ebre mo kra enye asankitwa ene atema ebeta so ano odin pa perifo milu anya mo fia hei obia se de yonko na eye no na eyedai ena abare seyi yankwa ifrise ya bre no eko na afa yemfa Ewiase Mu Nsem no ento amso obere mo akwa Ndio so papa. Udin Mede kojo mensa. Asu kojo mensa. Na de ofu udin fro bi o. Dodo na afro efu na ya na omfra mi. Say efu de. Anwona ni bi abrofu din no. Sa. Efu di vie say. Yo 59. 59. Obenya. Aye de wonyi pa o. Oho offense. Patwa hin everybody. If man so that no. Manso data no. Ade na abo wase sobo. Se wo na eku wo. Yo ni enti ame bo na sobo no se em se ma ware ne ba. You are from place. Of na minim papa no nyina tie. Na ma ware ne ba. Timi ho na Osman ne yire. So me bo amane so bi esidan. Osifia wo ton.
o kɔ ne kurom nti mimpɛ sika ma na ɔntɔ dan no ma me na mede sika maa no ama ɔtɔ dan no ama me ekyire ma me san bae sɛ obi wɔ asase sɛ ɔpɛ na ayɛ ne koko mɛtumi a na mesuo ne me ba bɛhwɛ na me bɛhwɛ fuo no wasi ne ma ne yere bae so bi wɔ dan ɔtɔn na ɔtɔe ɛna obi sa wɔ asase wɔde yɛ koko fo ɛna nso kɔgye nti baabi a me ekuro no ne baabi afuo no no mutwi nti makɔbɔ kora wɔ afuo no so ti bɛ 25 years ti edisanti ama makɔsa me man mpanifo nyina ba baabi a me yɛ afuo no ti me ne ɔmo na ti kora sɛ hɔ fasa asɛm so yɛ bɛ 25 years ɛna me man sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo bɛtena kurom na ɔmo ayɛ adwuma kakra nti dan a afie na ɔtɔ ma me dan pie baako pɛ ɛna wɔ asase no so afei nkɔra si dan a dakoro na ɛba yi ɔkurom hɔ na papa no frɛ me sɛ me ne me man mu yɛ wɔ nkɔmɔ ti anwumra asɛm a ɔde tim anim sɛ nkɔra bɛsi dan no ɔsɛ ɔmo ntwa bere soma no ebinom twa ebinom mpɛ sɛ ɔmo twa nti ɔmo nim sɛ asase afie na ɔtɔ ma me no proto nso ka ho nti dan na ɔtɔ ma me proto no nka ho am say papa asɛm bɛ na wo kan yi wa na bɛ si dan sɛ adan kwa na metɔ asase nka ho nti asɛm a me o ka de me gentum ama akɔɛ ye ama ma si bai o ka kyerɛ me sɛ me de asase de me si enja ho asɛm nti me ti hɔ a me si asase nso ka dan no ho de krata bɛ na me wɔ am say maami saa na o ka kyerɛ me wo a wodi manim eto de ade no maami hwan na ɛsɛ ogi krata ma ne nyɔnko ɛsɛ me ne hwan sa na wɔtɔ ade no maami wo na ɛsɛ ogi krata maami nti me krata no wɔ hɔ nti no wo na o kyerɛ wo na o ka kyerɛ kun sɛ wangi tɔto no firi me nsam hɔ na me maami atu sum sɛ madidi na tam nti wo kan nananum samanfo sɛ obi an friend sɛ maami biom obi an friend sɛ maami biom nti wo wu a ye mane Ewiase yesu ye wu a o ma Ewiase am sɛ amate ama asɛm na akɔ ye na agya asɛm no to hɔ ama asɛm na akɔ pia hemfie wase ne se owu a mo ma na Ewiase mo so wu a won si hɔ na bɛdɛ mu wu a bɛdɛ won so ama hɔ sɛ bi dem nim ya asɛm nti mi sister baako ofiri akrom bae sɛ oba bɛkyia nti satan no kyɛ asɛm na ayɛ ka no asase nsɛm no na enya nka wie mi sister no bae sɛ oba bɛkyia nti oba na tam na obɛkɔ no ɛna ɔsɛ bɛkɔ akɔkra ma se no na wakɔ ti okɔ na okai papa ka kyerɛ ma se ka kyerɛ mi sister no mi yere no sɛ me ni wɔ asase bi asɛm ka nti me se kyenkyira asase no so ka ɛdan no ho nti sɛ me se kyenkyira de a ɛna awuo na bɛba owuo na bɛba saa na me se mi sister saa ana me frɛ me yere no sɛ na me sister kan ya mpa wɔ se ɔno so wɔ hɔ bi na me se mi sister me srɛ wara wo de wo ya hɔ wo bɛkɔ ɛne te saa de ade akyi amia nkɔ na me nkɔ bisa papa no na ade akyi me ne ɔmo nyinaa saa abɔ anan ɛba hɔ ɛbɔ na ɔni fie na me di nkɔmɔ tu ma se ba anim ɔsi dana ɔmbae no na ɔndi ɔwɔ gyare nti nkɔmɔ de ɔte sɛ ɔmo di nkɔmɔ na so asɛm a pie mu firi ɛbae de ɔndi ɔwɔ nim kyerɛ papa no ba ma no nsi yɛ mpo na papa no bae na me de asɛm no tu n'anim wɔ se ɔka yɛ ampa asɛm ba na nti asɛ nya dwuma de a ɛkɔ duro so de awu na ɛba wasi bɛɛ ma ɔte hei ɛnɔ sɛ sɛm ba na nti asɛ nya dwuma ɛwɔ sɛ nipa wuo na se saa ɛne me de me ho ahyɛ wɔn nsa me man mu so ka ho biansa na ɛkɔɛ ɛne me de me ho asɔ hyɛ wɔn nsa me aminim sɛ wo bɛgye sika ɛna wɔtɔ ade no maa me nti sɛ wo sɛ wobɛko me de a ɛne me de me ho ahyɛ me nsa wɔn nsa me wu a ɛne busuafo nim sɛ wo na wɔko me ɛma didi mu asɛm na akɔpia ahemfie ɛna nana no sɛ daabi na asɛm deɛ ebi nyɛ saa na ɛteɛ ɛna ɔbu ne fɔ sɛ no wɔn so wɔ asase no wɔn so krata me nso me ni so krata nti masase mi dan na wasase no so ɔntimi nka sɛ wɔtɔ ama obi na wɔbubu dan na agu adi ahohɔ na kyikyi kuro nti prot no sei na wɔtɔ prot no timi fa ne sika bere na mingi prot no
na me so yo na nana no hye me da na me sika no koma no na akiri nana no frɛ mi anu nyina na ono so bɔ ne nkromi so me bɔ me die afi na nana no ka chen sɛ ɔgina asase nti ɔde ɔtɔ ama me nti ono so tina ne die so me so me tina me die so na ɔse yo ati ɛhɔ na ɔsere na me ka chen sɛ nana asɛm ya tina so pen sei na papa ka kyerɛ me ɔse kyinkyira awuo na bɛba nti wo se wagye ama me ɛne asɛm ada hɔ no na nana se saa na wo di asɛm pa ma no ɔse an ɔka ya mpa ɛhɔ nana no bu fui sɛ asase we na ɔbɛku ba ɔso ɛne wo ya nipa bɔne ni nti ɛne chami monko frɛ police formra na papa yin san na won fa nkora ɔde minimi manum nyina hye ne nsa 30 years sɛ bibi tu mi dia ɛne ɔne ɔmo wasam ɔne ne wasam ka ana na ne mpanifo pa akyɛw sɛ ɔmpa akyɛw nti police asam de wɔn yi firim na ɛda obi wukura obi ti hɔ asam bi si a ebenya danse ɛna ɛtwa aso omu anana no be firim no ya de kamia ma kyia kyira ba bia me ko bia yesme ne obi prasa ase ɔno na ɛkomi mini obi prasa ase ɔno na ɛkomi papa so me ko frɛ na ba bia ka kwasam na ɔse ɔno de ɔma ɔnyeme hwee ti ɔma na ya me de me guso a me sa me hu ya de me sa ba kuma se ha sa bronu we su Angroga station ha chire ho Susachi ni bampai bo ho won so saa na so akosim na e krom hini na ho na me kokra ka sam ni chire no se nia atumi ni nti ofre papa no mame bia me ko bia no yese won na akumi papa no frɛ no se wo ma nti won de wo nyame hwe am se you first nani na watch me and san pepe ni na yawo afa ni atumi no me ni beti na say me o doctor nsuo ni pani eseme so na me hu to me kakra na memeda na me compare bo baby e wo no na yes so for mama bi ba ho na cancel na me koi na me wura mama no ho o se ye bom pai ya mama ni bo me din se kojo na me jeso o se oba na efe kobra me se an se o ye cabin o se an o se oni obi twi manso pa oni obi twi asase hu manso nipa no bekun nipa no obekun se wa hwe yi a obekun okun so a oba peni so ka ho bi ne di akire so ka ho bi nti wa hwe yi a obekita no hwehwe na me se sa you first papa so me friend baby a o ma baby a me friend bia o ma me so ya me ta tie nhira pa so no me di be ban nhira ha me se ye hwehwe mu ha me se power man bi o ha o ye hwehwe mu yeah ono na bar power man edru ha no ene ati saade a o mehwem ene me mra na on be hwehwe mu mame eno ntira me bae opani baby abeko bia ye so no bi twa asaso man so na pese bisa se omobo wase din na se minu na na twa asaso hu man so ebi ane ba krokro kana adwena hwe se wo kwa wo de kwadwe bo wodin o ba de kwabre bo ne din ade na no ne twema so wa mo ndin se mi de mentimi nkyere so no ne ka kyerem se me se kyinkyira obekumi ntimi nim so wono na me ne twema so no won ne kan se ono waka afri nanum akyerw empressai in fact so waka kyerem me sister na me ami kwa wasa kan na e kwa himfie so wasa kan premier nsa so bekum o se me se kyinkyira asase no su kada no ho de ne awuo na beba enye wase no ma se no 2001 ne ba no ene woku wo wono ne ba na wo sei ya wo 8 nwotwe woku anu afa nkola na mentimi nkyere wase ba so otani kura chi ana otari chi din enu kura wade enu kura na ebusia wade na menene obane wade ye onu pokura na beji ska no minnim ne ntira wo ye mesa obra me ba ha no minni wo mun ne asem mini wo mun ni kasakasa bia min kasa tia wo bia da na abasa eye mi nwanwa sa na eba asase no sabre akosi sei ohene na jama anase o wase no oto asase no ma wo sei the first no ache wajin 8 cities
Satam ofri kumase ha eko mansu data no ho a eji 2 cedi pesos na ye ton suo no on se satam na ayi what on chini ka anya ka dua ka no ya titi nua so no satam no ton fi no e manso data no hono ton as e fi no proto baako mi fa do proto mpon fa se papa na o si dan no kura no e bola no na asase no wo na ono o si dan a o kɔ no na o pe obi aton ama no na ono afrɛ me agiska me hori to ma me ofra bobo sia eto dan na na se o to ma me o se mi nye gi hu dia mi fa sika ma na on to ma me na o to ma wo ai na o ko tenem ai ti wa tenem mu fie be sei mi fa se dan na mpokura no enye se mi tantina mu mpo first no mi bae no mi kotena mi kura ase nti dan no kura su kura timi ehu timi fu na sata na tangas wo so ma metimi to me nkra egi o se tangas abesama na me a me di tangas wa se no ma se ba no na just what would say was asinti tangas abesama otimi beji otimi suma ma mo beji sika na otua metimi fa by day for na mo be do dan no ho sa computer ma dona ri shinfu ye no e ba so na ya sufu ana me di drona kobo so sa computer if you wrote you o say pacho ho ai mi fa se mi ankasa de mi ntio mi kura se mi manum ni nananum na o asase no so onu nananum ai edi ede na o se obekumi o se magina asase en se o se obekumi no na mra tintini nyina de ntina asase de dia onyina de na o hwa na bedu sable mi fa se fra asem ya se mfie miensa ni asem no baso aye fra se kana na ji asem ma mi mfie miensa ni na ya de bo mi sabe pim sa amri asem sha se na ya de bo mi fa se nana no wu ye no na ya de no fra se mi di achina bre na ba cho de akọ doctor pa mi di akọ doctor sa ya re ben house makuma mi o ha makuma ade sa mi su dai basa na mi na munsium na omo awuo no mi ni omo na nante ade chi a na mewu opening sa dai we kra de na nchira se ketu ami usua se ni wu anen samafo be nante simple dai we de se nchira se small e ma na ha kra so dai na wonen samafo na se na ya de ne ba o ntimi na makuma na eti na makuma na eti na me hume kra ya asi mintimi hume de bia chemi di ko doctor na doctor se de na ha untia e basa o mun ka hwe o mu atwa me akuma kra photo se o mu ahwo hwe mo atwa me akuma kra photo o mu se hwe ni hu na de call empire sa ene eso no obi twimanso o ma ti bia mo papa ne din so se me ni obi twimanso ono ana me ni nu kasa se ho aso ma o ka chen se me se chinchira obekumi na che se ono obi anhwe asase ho manso kra na efo no so o ma ba ho so mbeji ana dabi so phone de ma ya ma me ni asase wura kra che atiefo asem na yire pa na etwa ho age aboafo nkrato na ya saba ne ye papa abetwe nkomo papa me hwere o se papa bi obe ni kadika omkrupa ne fe na jenika ono no ya ngrani sa nanim se papa enya senketo adu kofi ase obi ani no enka ne ya ne ye jenika we aso ko jenika je se jenika ne nika ne ko akoya ya de papa yi se ne pa ya hwe se kwadu a asewi ede bo papa yi enokre ana enyekre se hwe ne enti ase a power man no bo ni di no ofia ha so atese power man bi wa yeso de atwerosem ni behwem ne ahwese ne esi ko bia ogusu hwe spiritus tv multi tv di ko da no so Sarah Inshira 104.5 FM on Facebook, YouTube Inshira TV. Now I said till radio Inshira 104.5 FM. FM baako pa obekumase ha. Senka yesu apon ke yesu apon. Eno mo maka nyina so bi wo class 1 ne bi wo GHS ene bi so ene na mo ase ho saa ebinum kura de ebo pampers omo wi ana madam for na pakopo moto no masa abo pampers amomo yegusu a eden semparo ebrem ye twa ye ho aba aboafo ya ye bebo omo dwato de hu dawri om na so ya sene ema radio na wutie free
TV na wohwɛ no wohwɛ ni free etime sɛ wotie bi na brɛ so na ɛto ne ɛden na onso wakɔ hɔ na bibia tumi akɔnka yɛkɔ aba kuya bieje bitese no tutu to pa mi twai na amanya feelings anu abamani na hweyesi fom wow eni bojem ne jebie na dudie ye twede ai bieja na ye de dien bieje bites Eso ko ba go ko iskana mi ko tu mele domo kasa monwa osi ye mwe o ko sika ni mako ni e ko ma me yiri we iska o de anya mebe fie wa Bonia, Nina Mini. Amen. A prophet can see Jenfi. Everybody na me so the oil in one so be a bedja so a power spiritual protection oil. I did to manage my bono. A bragin so. I also bana beji oil be now so the cobo home by so wa bruti wa control Cote d'Ivoire, Nigeria, South Africa, any country. Awa ohia bambo bia no betan beje oil be especially obi a no me down so e Friday bit se case na ibu he di abusuan so obi won so di wa uni pa no so ohia sa de we bi so de bidware e 14 days we di dware do won so mu dware ene nchene abodi ni bi di dware pe yare di kro di na ba bidwane e niam Bible mu nsem ene niam tumi wo mu nya kenkan egu so ene de oil a boban na nyame na maso na mji adanse tumi za for se wo Ghana ha wo aburuchire wo akontrol mu ne o mamman so a soma obi na wo mara nhyira FM oba ne sabeka bi anase Accra Agawuli ho new plan station won sabeka bi anatechi mai Thomas on sabeka bi anakumasi how the frame number dey go on me number so dey go screen as a frame we be up bia meet me post studio bro or Canada or UK or US or Germany any country I will be an over frame ya me am nkura no do sika no bibia kan bit ma ko post any money mu dia ope bia bit me ko post bro me was amene wa ha bit ma ko post dia bro na me wo cream no so and also ope bit ma ko post dia bro no so spiritual cream ni si neti ni nyina ope bia on sabit ma kan na everade na so apa o Jennifer ho die me da wase everade kan ho so wo team na baba obepe bi dia kobo ho ban na o yin shira entra mo bo nsam fa wonje hana manis ene bi ase yi ho onamfo no manuanom mu abusuani mu unim ne yekoso uhia bambo yente bia na betimi ne sofo na kosia enti uhia attempts ni bia oso betimi wisu na abo ho ban o yin shira so woni me shira everade kan ho bye bye. I'm saying my worry neba. You are from place. When I'm in papa no nyina tie. And I'm worry neba. Tim your hona Osman yere. Some boy man so be asidan or si fia or ton or koni krum. Nti min peska man on to dan mami. Na me riska man am auto dan mami. Echiri mami sa bai. Se obi asase. So penai ne koku metimi a na mesuye na me ba behwe na me behwe phone wasi the man yiri bae so bi odai oton na atoy and obi sa wasase wori ye koku fu and so kwaje nti baby ame ekro no ne baby afo no no mutwi nti makobo kra o afo no so ti be 25 years ti edisante mama ko sami man penfo nyina ba baby ame ya phone timi ne omuna ti kura se ha fasa samu se about 25 years na me manum se om person betina kurum na omo ejuma kakra nti dana fie na otoma mi dan pie ba akopɛ na wo asase no so afen kora si dan ya dakro na e ba yi okurum ho na papa no frɛ me se me ne me manum ye wo nkomo
ti anyumra so ma ɔde timanum sɛ nkɔra bɛsi dan no sɛ ɔmo ntwa bere soma no ebinom twa ebinom pɛ sɛ ɔmo twa nti ɔmo nim sɛ asase afie na ɔtɔma me no protein so ka ho nti dan na ɔtɔma me protein nka ho am sɛ papa asɛm bɛ na wo kan yi wa na bɛ si dan sɛ adan kɔ na metɔ asase nka ho nti ɔsɛm a me o ka de me gentum ama akɔɛ ye ama ma si bai o ka kyerɛ me sɛ me de asase de me si enja ho asɛm nti me ti hɔ a me si asase nso ka dan no ho de krata bɛ na me wɔ am sɛ maami saa na o ka kyerɛ me wo a wodi manim etɔ de ade no maami hwan na ɛsɛ ogi krata ma ne nyɔnko ɛsɛ me ne hwan sa na wɔtɔ ade no maami wo na ɛsɛ ogi krata maami nti me krata no wɔ hɔ nti no wo na o kyerɛ wo na o ka kyerɛ kun sɛ wangi plot no firi me nsam hɔ na me maami atu sum sɛ madidi na tam nti wɔka nananom samanfoɔ sɛ obi amfrɛ sɛ maami biom nti wɔwu a yɛma no yi ase yɛn nso yɛwu a ɔma yɛ yi ase am sɛ amate ama asɛm no akɔyɛ yie na yɛgya asɛm no to hɔ ama asɛm no akɔpia ahemfie wase ne se owu a moma no yi ase mo nso wu a wo nsi hɔ na ɛbɛdɛ mu wu a bɛdɛ wo nso ama hɔ sɛ ebi de menim nti me sister baako ofiri akurom bae sɛ ɔba bɛkyiae nti satan no kyɛ sɛ asɛm no a yɛka no asase no sɛm no na ɛnya nka wie me sister no bae sɛ ɔba bɛkyiae nti ɔbae no atam na ɔbɛkɔ no ɛna ɔsɛ bɛkɔ akɔkra ma se nom na wakɔ ti ɔkɔ na ɔka papa yi ka kyerɛ masi yi ka kyerɛ me sister no me yere no sɛ me ne ni wɔ asase bi asɛm ka nti me si kyenkyena asase no so ka ɛdan no ho nti sɛ me si kyenkyena deɛ ɛne awuo na ɛbɛba saa na me sɛ me sister saa ɛna me frɛ me yere no sɛ na me sister ka yɛ ampa wɔ sɛ ɔno so wɔ hɔ bi ɛna sɛ me sister me srɛ wara wo deɛ woyɛ ahɔhɔ wobɛkɔ ɛne ɛte saa deɛ adeɛ kyi a meɛnkɔ na menkɔ bisa papa no na adeɛ kyi mi ne ɔmo nyinaa saa abɔ anan ɛbaa hɔ ɛbɔɛ na ɔni fie na mede nkɔmmɔ tu ma asi ba anim na ɔsi da na ɔmbaeɛ no na wɔn deɛ ɔwɔ gyaare nti nkɔmmɔ deɛ ɔte sɛ ɔmo di nkɔmmɔ na asɔ asɛm a pipia mu firi ɛbaeɛ deɛ ɔn deɛ wɔ anim kyerɛ papa no ba ma no nsi yɛ mpo na papa no baeɛ na mede asɛm no tu n'anim wɔ sɛ ɔka yɛ ampa asɛm ba na nti asɛ nyɛ adwuma deɛ a ɛkɔ duro so deɛ awuo na ɛba wase bɛɛ ma ɔte hei ɛno sɛ sɛ mba ne nte ase anyɛ adwuma ɛwɔ sɛ nipa wuo na me se saa ɛneɛ mede me ho ahyɛ wɔ nsa me ma no mu so ka ho biansa na ɛkɔɛ ɛneɛ mede me ho asɛ hyɛ wɔ nsa mea menim sɛ wobɛgye sika ɛna wɔtɔ adeɛ no maa me nti sɛ wo sɛ wobɛko me deɛ a ɛneɛ mede me ho ahyɛ wɔ nsa mewu a ɛneɛ busuafoɔ nim sɛ wo na wɔko me ɛma ɛdedi mu asɛm no akɔpia ahemfie ɛna nana no sɛ daabi na asɛm deɛ ebi nyɛ saa na ɛteɛ ɛna ɔbu ne fɔ sɛ no wɔn nso wɔ asase no wɔn so krataa mi nso mi ni so krataa nti masase mi dan na wɔ asase no so ɔntumi nka sɛ wɔtɔ ama obi na wɔbubu dan na agu adi ahɔhɔ na kyikyi kuro nti prɔt no sei na wɔtɔ prɔt no timi fa ne sika abere na mi gye prɔt no na mi so yo na nana no hyɛ me da na me sika no kɔma no na ɛkyerɛ nana no frɛ mienu nyinaa na ɔno so bɔ ne nkrom so me bɔ me die afi na nana no ka kyerɛ sɛ ɔgyina asase nti ɔde ɔtɔ ama me nti ɔno so tina ne deɛ so me so me tina me deɛ so na ɔsɛ yo ate ɛhɔ na ɔsere na me ka kyerɛ sɛ nana asɛm yɛ atena so pɛn sei na papa ka kyerɛ me ɔsɛ kyinkyira awuo na ɛbɛba nti wɔsɛ wɔgye ama me ɛne asɛm ada hɔ no na nana se saa na wodi asɛm pa maa no ɔsɛ ɔka yɛ ampa ɛhɔ nana no bu fui sɛ asase wei na wɔbɛko ba wɔ so ɛne woyɛ nipa bɔne ni nti ɛneɛ kyame monkɔfrɛ police fɔmra na papa yɛ san na wɔmfa nkɔra wɔde mene mema no nyinaa hyɛ ne nsa 30 years sɛ biribi tu me di a ɛne ɔne ne wɔ asɛm ka na ne mpanifo paakyɛw sɛ ɔmpaakyɛw nti police asɛm deɛ wɔn yi mfirim na ɛda a obi wukura obi te hɔ asɛm bi si a ɛbɛnya adanseɛ
na etwa so omu anana no be free mu no ya de kamia ma china ba bia me ko bia yesme ni obi prasa ase on na ekomi mini obi prasa ase on na ekomi papa so me ko frɛ no ba bia ka kwasam na o se on de o ma onye me hwi ti o ma na ya me de me guso me sa me hu ya de me sa ba kuma se ha sa bronu wesu Angloga station ha chire ho sisachi ni bampai bo ho won so sa na so akosim na e krom hini na ho na me kokra ka sam ni chire no sania atumini nti ofre papa no mame bebia me ko bia no yese won na akumi papa no frɛ no se wo ma nti won de wo nya me hwe am say you first nani na watching me and San Pepe ni na yawo afeni atumi no me ni beti na chese me o doctor nsuo ni pani eseme so na me hu to me kakra na memeda na me compare bo baby e wo no na yeso sofo mama bi ba ho na e cancel na me koy na me wura mama no ho o se e bom pai ya mama ni bo me din obra wonim me so me nim no obo me din se kojo na me jeso o se oba na efe media na honorable pie ha yentie ni ntia odinam na di nyina ne se so ba insurance live fm ha nyankopon hirae yo memma omadwemu da ho omunim nyansa omo edoma hoden enomnim di omo ebo man srebe na Ghana man betumi etumpon ne senti house in treasure for yenua be ma ba ko 10 gram abegina se monto abama no se assemblyman na onko enkosi mo nam na omwo ama oman no enkoso na obaye yehu djuma kakrakra wodi enya za geto a nyampa kwesi ada djuma foforo ho obedi na ni nyina ne se aya presenters e won shire fm nyina ko fijima anko na metwetwa south for mo yabenim 1000 trazo metwetwa me beta menua na chipanya echita geto a ebre dika ba de oman dokunu di Oba is by zipa me fili yenim se sabre ye be se didi anase didi ona mo video akwa Kofi do ye guso me na ne mam ti say nyamiadum me de ma so toto fam no me hu se amanfo no e de omo nsa na timu so awie akase adane beduru sa pepepe na yaso wa henche no eno ano no nyampa kwasi adwuma die be na edi yanimu yo nyame pa kwasi ada eye north ntreso eni south ntreso won say me bebia me gina no eye south ntreso south ana north ntreso so no ewo esro ho so intino akwakwa yese ewo se enuanum ye kan ye hubom ne ma bibia eye fe intino makwakwa kra match south for any north for edi ehihye so dindindin as adwumedi a wo kan no maton safre mpanyifo pi wa nso obeba hobi divisional police commander wo sasun treso onso beba bi staff champion chese mpanyifo pi na eba beta adwumedi n'echi na nyina ne say ye de penkabum so on say ye bibia na say ya na nkabum ma ema de anamu bi ebetu bia no ekoyi nti say adwumedi we am de agu form no eye niame bia ye de aka embabunu no abom ni a kire omo say ye nuanom north ne south ye nuanom enkanka se du south de ane chese no de obeka say babia awu nti no we na ye no ye de ye bibia ebe ase insenawa na se nhyeso bi de ama omo mu de akire eba no na we de nti ameye sa no on say ya na ekrobia no se emrantie ne keka wo mo ho a emakronimu eyede pepepe emakronimu yede sa nti me susuma kwa akoye broni beka se face of the youth no chese obi a metumi ho ase se medi mrantie nanim na metumi aye bibi edi aboa no mitua no matiem eno ntina me de sanhyehyɛ egu form se de be ya ye betumi akan ye ho abom fefefe so na nipa e ba be di akiri kra no be ma nipa hu se de o kanu adwuma ne de asi asia ne sa adwuma de be France ebrebe nyame bo akwasiada mepese obia be kwa asore obekwa akosom
to sum wia be ye nwumre be no miensa ya hyehyɛ ne safety no miensa kopem be no num ne fa de na de ye bia ya wie teams ahodo be se na ebebo ye north interest team and south interest team na de all ne say ye be ma under 12 for no nkra no o ma be bucket razor and be bucket razor and sana ye de ye akansi na nkasa no ahyehyɛ so and akansi we no so no crew ways so no kakra dem kakra dem chese efani mi no de oba wini bia no obenya kakra de akwa da numa na kriwa nti na chese eno no de eba no asempetia penisi sebe akwati ahia ni no front mapofa wow wo kan wose we abeso me kakra waka ya ebeso me no matiefo me ma me so ka sembi wose se wo nsuo na se enso adware a ebeso no enokre sensuo ewo kapum na wontumi fa nware wo ho a no na nya nkwa enokre ene wiase nso siesi akan na yesi atopa ene ebuo na ye de age sebe enim na so be kom ewiem abesi fam a na yi atopa no firi mu a enya de abedi nim da na it is a sasen trefo so be kom akoso abesi fam no mu yi wo firi mu a kuma nka se mi kiro ye nyina yete asasu yisu no bia ebo ne bra na wo pre so obekọ hin obekọ soro meboa ai na wonim anwanwasem no so ne se ya ye pre wo south central so obi na da soro me na me da soro na me koduru soro na enye se me na me da soro se na me da soro se eja ho ama me wo mu di kan tu na mo yesi udi kan quarter na wonni ebem ansa na me kọ no meduru na ebi no ewo ho a ye hwehwe o mu nkratem na de nyame beye no anade wachro no na wachro me kodu o na o se binya abotre na metwen ene de odi wo no wi a na hyese de otoso aba na o mu di manim kan na ye hwe o mu nkratem na wa na ebinum mfomso start say eba o mu nkratem na ese ne munyina nchen na munhwe de o se mu ye na munye ni na de odi ho emra ne ma me koye ye hwe mi di mpepepe na hyese mfomso bi ani ho ana de me to soro nti no se wudu o na wo kwa akoto a hwe obi anim hwe soro eno ene chese no nam fe bo betimi esan no tipo nkoso woti azie sare nyame na nyame so su peja okosoro a woda sandi ni hwan a obetu fem atiefo honorable Kofi dia kwa South Central for binim se ba biawu edi ama honorable nyampa kwesi ada dwumade ro bia mrase penifo ba se doso na wo ba sabe wanya hwekura penisi bofo ba wo hwere boa na boa no se nya koto ne him na enye mbre nso a na sabe ene mame fa bintu aso die ono so awe koto da no ka so ba we kura okojina chiji side nti ye nim ka ni ye koka ye kwa no ya ka kura wie me se me ne me manka me se wo ma di machi se o mpese o mo pre no omuntu chema komu nkoda nanso aya kansi wa mo mansi bia e ba ko esa ase Kofi nko agata na ni ase wo mo mra na ntwo no de obedi mirasi bi yankwa na ye papa enkotwetwe enkomo ewa ha na ni nyina ne se kwadu ede boy ye papa yi atiefo mu nti asem ni ye se eye no kra ye betie every year papa eho se nya no kra nso a ye beti every year papa ho papa emo akwaba ayeso wudin Efrem Emmanuel Gale Patro, what did you say? Me de fi duason 77 akabia sapena ko 80 padi wanyini nyame ahira pa 80 ni kura man ni na me tisu e 39 na tasa where you football 42 ya juma matisu kakra. Okay papa minim se asemu ya ebebisa we be kamu no kre if say empenifo de no kre nko a na mo kan me ba cho asemu a wase akan wate mati say na wo kan fa ho sema ya masika ye no bebre nyan kore de tie ni se mi pe o masem mire ya minino ha se no ena ye wo mami ka chiri ena mire su na mi hu wo mu mi na mire o mu ba data no ho so mba bua e ho no mo no mi nko na mi ho angrofo droso ho mo mi nko na mi ni abusuani bia ho ena mi ko fa o mu ba ye na mire su mi ko fa o mu ba ye no mi ji asase koku sase e ma wo mu
minim sɛ wo mu yɛ nsuo mu dwuma no no nti mede wo mu kɔtu nsuo ofi ho ɛhɔ nam na wo mu yi a ana wo yɛ adwuma no yɛ koko no aba ni chia mu no so ika ho bi mi sɛ mi na mi de wo ma aba tu hɔ no no nti wo mu frɛ mi ɛkɔ koko no wo mu nya wo mu chefa nsuo mu hɔ a kafra ni kɔra yi a wo mu no nyina hɔ na obia edidi a enya ne hu faso ɛkɔ school awie ni ba miansa ni mienu ye ne ba numa baku eno no kasa ni ba ne ma mi hwi o mu school saa o mu wi school ni ba baku ya ketesia mi re ya na to emma firie eri chenu mi se misusu se mini umu ye nipa baku no nti edan ya asem ai bai mi si dan na mpa se na mi kofa umu bai mi ofasi baku ene bodan no su ni babu no di boso babu di boso mi ofasi no beko enu su se ya na mi ofasi no ye mi o se oba obeko dia mati babu sika o si mi tua no e kosro semul kodu ahimfie ida mi ba ho mi penifo na mi ba ho 74 June na mi ba kro no ena semul se kodu ahimfie ye kan basi 18 sile du baku ni esidis baku sile du mohwe ena ekosi midi 1 CD etis kanano aka 800 and 80 pesos mire ta koho eko yenam na sikani tuano ontumi ba betu sikani tem kora no replace atumi so na mitu 80 pesos no ema mire koho na mi kan kire se wo ko a esi se 80 pesos e kanu jibremi mi fa tu baby a mi bo usia na atu sikano masi sabre no na mi fie ho ye ma o mu ni da bre papa bia o free cross no ba baby a oda masi pa bada ne ni re no na e han si asewi senia da bre no ha dwi no but da ho mu tra ho o ti babonu sa babonu nyuru ena mi kan che se asew babonu sai o paidua edi bo adan no so anu so sa na adan no adua no epro na aso adan no babu na o se ko pechinsi ebo so zingi otitimu sa o mu kakra na mi baya mi atimi chia mi hwi o mu so school no o mu se o mu pedan asi mu pedan si dia ploti o ha 74 ha na o mu ha mi enti eda hokwa edan pie baku mesi oso eso still o mu gusu ha mi mu basi dan ya mu ko mi plot no so ena mi ana mi ko tu homa ma mi kora no ena mu si pie mienu wo so edidimu a na baku onwani ba o mu okrasi na o san abasre mi say nana na mpese mi si dan o plot no so o mi nya ria ma mu awie basi nsu san basi o mu kakra na baku su asan ba em se o mu ba to so miasa mienu pe no ma asre mi asase no ye asre mi asase no baku ni onu da onu na ebe asie we so ba mi ho besre mi na mi ma no kwan afi asase no kra eyasa mi baba ku police ni o se o ba bi stock kiti obi o kwan na no o asase no so papa say da umpre nsiu mi bae o si umpre dia hwe free ho didimu ansi mi kora yi mi baby a mi ru manyiri mu amu basre mi asi dan no mu twa bricks epie ba ko mami ho na mi hu se papa yi se sa se ne ni dia oni ni dia san man ton mawo enye wudia o se ni dia sisi ekoram ni na fan se asase no ma ton ma wo mu papa se na mi si di ma wo mu no enye media na mi di ama wo mu papa dia ahona ama bufo bakakra
me papa bebre me yamamu some bebre ka se kanina abako chi mi toni kanika kro mi ko timo wo mu kra se baby mi ko fo mu bae na ye papa bebre ma wo fo no sa na beto kora yi ade na mi ko fa mi bae a mi ko fa mu bae a asam ni nyana ko engonwan ma mi si da ben ra mi ton sa se no ma wo da ben ahi fa na mi utra na ye dia no wo na wo ho mi oba uso oba ben na wo ho mi to sa se no ma wo dansini ebi ni ho edidi mu a mi ya juma hinfie ma chiri ho no nti mi ya juma hinfie dakru e ko hinfie na hwene ka chiri mi se wo mu a obadi ohene no wo mu a ji krata afri wo mu dan no ho no mi ko susu mi plotting na mi ko se e ko susu plotting e ko ya ni rafu baku o onuka o mu atwa plotting okru no onuka ho si da umpre ma ton na sase na ma mi kore e ko etubu sa kaza anyamu no se na ba sase o si asase na ni dia no so enya ni dia no ni busuafo no bae o mu bae bi o mu nyina transi so dia duria mi ba bia ben mi o mu nyina o baby aka mi nko na mere sana tiria asase mi dia ma kore o ma si dan awie mu transi na makana mu nyina mo tiasi mi ana mi kotansa ebegu asase no se asase mi dia ma mi kore media ma unu kasa ti hobby mi gu nsano on kasa asase no matoma no nsa mi gu no enye on ka hwe oti ho na busuafo ni na njia na mi to asase no atusu nsa enye wo ma na to nsa no mi na mi to nsa mi fanse mi ba ni wo mu no nti ni da asase no ma mi na no echiri dia mi ti an se asase no chichina asowe dia ukane nyam kore